Atemufo tidumiensa. Na Israelfo kɔso ye de eye Awurade ani so bɔne. Na Awurade de wɔn hyɛ Philistines nsa mfrinhyia aduanan. Na obarima bi wɔ hɔ a ofri Sora, ofri Danfo abusua bi mu a ne din de Manoah. Na ne yere ye obonini na onwo. Na Awurade bɔfo yi ne ho kyerɛ ɔbaa no. Na ɔka kyerɛ no sɛ, hwɛ, woyɛ obonini na wonwo. Nanso wubenyinsɛn awo ɔbabarima. Na afei hwɛyie. Na nnum bobisa ana nsa biara. Na inni bibiara a ɛho nteɛ. Na hwɛ, worubenyinsɛn awo ɔbabarima a yiwan renka ne tire. Na abɔfra no bɛyɛ Nyankopɔn ho tuafoɔ afiri yɛfunu. Na ɔno na obɛfiri ase agye Israel afiri Filistifoɔ nsam. Ɛna ɔbaa no ba bɛka kyerɛ ne kunu sɛ, Nyankopɔn nipa bi aba me nkyɛn. Na n'anim yɛ hu paara sɛ Nyankopɔn bɔfo anim. Na mamisa no deɛ ofre. Na ɔno nso ankyerɛ me ne din. Na ɔka kyerɛ me sɛ, hwɛ, worebenyinsɛn awo ɔbarima. Na afei, nnum bobisa anansa biara. Na nni biribi a ɛho nteɛ. Na abɔfra no bɛyɛ Nyankopɔn ho tuafoɔ afiri yɛfunu mu de akosi ne wuda. Na Manoah yi Awurade mpaeɛ sɛ, O Awurade, me Nyankopɔn nipa a wosoma no no mmra yɛn nkyɛn bio. Na ɔmɛkyerɛ yɛn deɛ yɛnya abɔfra a wɔrebɛwo no. Na Onyankopɔn tie Manoah. Na Nyankopɔn bɔfo no baa ɔbaa no nkyɛn bio. Na ɔwɔ afuo mu a ne kunu Manoah nka ne ho. Na ɔbaa no yɛ ntɛm tutu mmirika kɔka kyerɛ ne kunu sɛ, hwɛ, ɔbarima a ɔbaa me nkyɛn naano no abeyi ne ho adi akyerɛ me. Na Manoah sɔre dii ne yere no akyi. Na ɔbaa ɔbarima no nkyɛn. Na ɔka kyerɛ no sɛ, wo ne ɔbarima a wo ne ɔbaa no kasaeɛ no. Na ɔse, Mene no. Na Manoah kaa sɛ, afei wo nsɛm no ba mu a, ɛdeɛ ne abɔfra no ahyɛdeɛ, na ɛdeɛ na ɔnyɔ. Na Awurade bɔfo no ka kyerɛ Manoah sɛ, Deɛ mesee ɔbaa no nyinaa ho na ɔnhwɛ yie. Onni adeɛ biara a efiri bobe mu. Na ɔnnom bobesa anaa nsa biara. Na adeɛ biara a ɛho nteɛ nso onni. Deɛ mahyɛ no nyinaa onni so. Na Manoah ka kyerɛ ɔbɔfo no sɛ, Ma yɛnsanka wo, na yɛnsiesie abirekyi ba bi ma wo ansa. Na Awurade bɔfo no ka kyerɛ Manoah sɛ, Sɛ wosanka me mpo a, merenni w'aduane no bi. Na sɛ wobɛbɔ hyeɛ afɔdeɛ ama Awurade a, bɔe. Na Manoah nim sɛ ɔyɛ Awurade bɔfo. Na Manoah ka kyerɛ Awurade bɔfo no sɛ, Wo din de sɛn, na sɛ wo nsɛm no nya ba mu a, yɛahyɛ wo animuonyam. Na Awurade bɔfo no see no sɛ, Adɛn na worebisa me din a ɛyɛ nwanwan? Na Manoah fa abirekyire ba ne aduane afɔdeɛ na ɔde bɔ ɔhye afɔdeɛ ɔbotan no so maa Awurade. Na ɔbɔfo no yɛ anwanwadeɛ. Na Manoah ne ne yere hwɛe. Na ogyaframa no resɔre afiri afɔrebukyia no so akɔ soro no. Awurade bɔfo no foro fa afɔrebukyia no so gyaframa no mu kɔɔ soro. Na Manoah ne ne yere hwɛe. Na wɔde wɔn anim butubutu fam. Na Awurade bɔfo no ammeyi ne ho ankyerɛ Manoah ne ne yere bio. Ɛno na Manoah hunu sɛ ɛyɛ Awurade bɔfo. Na Manoah ka kyerɛɛ ne yere sɛ, Wo na yɛre bɛwuwuo, sɛ yɛhunu Onyankopɔn yi. Na ne yere no ka kyerɛɛ no sɛ, Sɛ Awurade pɛ sɛ oku yɛn a, anka wɔanyi yɛn nsɛm ɔhye afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ. Na anka wɔanyi yɛnum nyinaa nkyerɛ yɛn. Na anka wɔama yɛante nsɛm a ɛte saa yi saa bere yi. Na ɔbaa no wo ɔbabarima. Na ɔtoo ne din Samson. Na abɔfra no nyinii. Na Awurade hyiraa no. Na Awurade honhom firi aseɛ kekaa no wɔ ne mu. Dan nsraban mu. Sora ne Estael ntam.